Ɔman no nyinaa sika a ɛsɛ mfa nyɛ kwan. Ɛkwan wɔ yi, efi ɔfan sɛ ɛbɛdu ɔdan. Me ne Honourable Pɔnkɔma de afa mu ansa na ɛkwan wɔ yɛnya first coat yi a yɛbɔ mmɔden sɛ yɛde second coat ne third coat abɛto so a, hwɛ activities of some some operators a wɔn de atɛkyɛ bɛta kwan no mu, warning upon warning. Ɛna anɔpɛ yi meyɛ de si security committee meeting na ma sɛ security fo no nyinaa de wɔn aba ha nom, ɛna mɛma warning sɛ mɛma mu less than 8 days a ɛyɛ one week sɛ mepɛ sɛ mehu atɛkyɛ biara, and meyɛ report ɛde akɔma road minister ɛne regional minister na wɔn nyinaa mɛ notify wɔn nneɛma bɔne a nkurɔfoɔ wɔ yi ɛyɛ wɔ ha nom. And as this is security council no, wei nyinaa yɛ security issue because sɛ wokɔ anyɛ na sɛ biribi si a, wowɔ serious implication on your security ɛyɛ a wɔyɛ. Nti no yɛba anɔpɛ yɛkɔɔ daasɛ pɛ, ɛna me command a yɛ no security heads ne nyinaa ne daasɛ, ɛna yɛfrɛ ɔdan municipal chief executive sɛ ɔmɛka ɔmfa ne ti no mɛka yɛn ho, because wohwɛ a hanom no ɛwɔ ɔdan area, but ɛkwan no yɛyɛ fi ɔfan ase na yɛde bɛsi ɔdan. Nti sɛ ma ma me soma fa me nansi fɔ no ma make sure sɛ yɛbɛyɛ right thing na yɛ protect kwan no a ɛdwuma yɛyɛ nyinaa no, ɔman no ka ɛbɔ no nyinaa no ayɛ kwa. Nti no anɔpɛ yi no yɛde wɔn ne aba contractors bi sɛ wɔn make sure sɛ saa atɛkyɛ no a wɔn yɛ ɛde bɛgu kwan no mu no ebi firi hɔ nom. Other than that, the next time ɛba na saa atɛkyɛ wɔ nom deɛ, ɛyɛ arrest na ɛbɛyɛ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ Abirem bɛsi ɔdan kwan, ɛyɛ adeɛ a yɛda Abirem man na sɛ ɛyɛ ɔdan man akoma so. Ɛfiri mmerɛ tenten na manfoɔ yɛ dede sɛ saa kwan yi firi ha kɔsi Abirem. Ɛnyɛ Nyame adom yɛayɛ kwan yi a, ebinom selfish interest, wɔn pɛ sɛ wɔn di nnwuma bɔne bi sɛ kwan. Nti ne yɛ ahu yɛn yi, ɛyɛ MUSEC security mpanimfoɔ, DC ahodoɔ ne apolisifoɔ mpanimfoɔ bi yɛ na immigration nyɛ ahyia sɛ dwuma a ɛkɔ so no a sɛbi wɔn de sɛ saa kwan no titiriw ɔdɔ ɔdan sawmill nkrewia de wei a wɔn yɛ de sɛ saa kwan no, securityfoɔ, banbɔfoɔ, yɛatena ase sɛ yɛanyɛ biribi a ahwɛ a saa portion wei ɛbɛsɛ kwan. Nti ne yɛaba abɛhyɛ adwumayɛfoɔ no ketee sɛ efi nnɛ kɔsi nnɛ na ɔtwe yɛn mpɛ sɛ yɛbɛhu sɛ obi de anwea anaa gutter no a asisie no, wɔn nyiyi funu. Anyɛ saa, security yɛbɛ take measures a ahwɛ na dwumadie no a ɛkɔ so ya no anyɛ mpanimfoɔ no dɛ. Sɛ saa ɛkwan yi ɛ link about three or four districts, Ɔfo ayi de bi New Abirem aa na wafa hɔ na watumi akɔ akɔpie Nkɔkɔɔ anaasɛ wobɛwura mu a na akɔ akɔsi main road no a ɛkɔ Kumasi, Akra, Kumasi road no so. Nti sɛnea kwan yi sɛ yi a aban ayi adom ne aba bɛyɛ kwan ama yɛ, wɔyɛ ne first coat a yɛhwɛ anim sɛ contractor no bɛba site ne abɛma second coat na third one nso so koraa aba. Sawmills yi wɔ ha sɛ mmoa a ɛsɛ sɛ mo ankasa moboa mo ho sɛbi owu yɛ w'adwuma a obi nsi wo kwan private ayi no, mo ayɛ kura nkurɔfoɔ a ɛboa ɔman no, nanso so ni sɛ ɛsan bɛsɛe ɛkwan no. Nsuo no tɔ a ɛnya gutters no a yɛayɛ no nyinaa no asisi, gutters no asisi, ɛyɛ sɛ kabiri bi ɔmo tim na nsuo no gu mu a atumi akɔ. Ɛwɔ mu sɛ nsuo no afei atɔ paa, ɛbi a for some time ago no na ɛnte sɛ eti yaba yɛwɔ ne wɔn for the first time ama wɔn ahu sɛ so wɔn no adwen ɛma so sɛ ɛsɛe kwan no a, yɛduru wɔn attention deɛ si so. Yɛama wɔn deadline sɛ by in a week's time yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu gutters ne da wɔn nyim nneɛma no nam na wɔn nsiesie wɔn anim hɔnom, because atɛkyɛ no koraa wɔn twe de ba kwan no mu no is wrong, so it's wrong. Eti this time no ɛyɛ first warning yɛdi kan no wɔn aka. Wei no ɛyɛ two districts no, ɛyɛ Birim Central, Kyimɔdan, ɛna Ɛfɔsi Ayerɛbi. Ɛmi ne me nua bɛrima ɔna abɔ Paul Asamoah na Victoria Du, ɛne ɛne yɛn DISEC and then MISEC members yaba ha sɛ yi.